Nkonsia we abo abusia sompa fie ekwo bagese sempremo kase ebo no nebre na so sabre 106.5 FM sompa nkran Watermelon Street ni so na ebobo mu de afiri nanso live Adamfo pa radio France Mountain so abrochi mamu Paris na afi 93.1 na headquarters no asante ma AGYA atum ehwe adabraka ha ededem adehye ni nyina efabi afi 101.1 esompa atoya mantemu ene ne takorade 103.3 agi baabia uduru buno ene na afa adaje ni posokra ayinkuro no alaji be kwa na abro sanum ewa night market ededem na bomu a etwamu akokopia hafo afi yankoma masase paso edoma hinkuro Doma FM 100.7 wafana live sabre krona sompa doma 101.3 edem ya babia wono mo fabie Facebook no so ubenya yen sompa 106.5 FM Accra na YouTube no sompa FM live eho nyina no wonam a wo kwa adwuma obetimi aso asiso na fe wafa ensempa bi utie bi 106.1 adehye ni nyina wonma wapo FM bono sompa tachiman na momo wo mfimfini mantamu a hoye mankasim eno kingdom a wonso live ho ena 90.7 efie pe sompa nkransa wonso ededem adwuma wuri amode ma adehye a wonmo ho na anopai ekoba jesi aso yasene na fe yatwi ense ena Leicester Company Limited ne broso papa de ensa o se achinam na fe beyi njampre ni nyina ni nuane akeka o sentem no edi afiri ho na asan apai wo se eno ekuta yemu na yanom dudu 2074 kase ebekọ na wie ya endpoint ntira wono ene etwa scan free ehu yade a ehunta na wadom amawa no aduru ensema yade ba no eni soso dia beti bie ene se Pampaso nanano atrankonwa ene de kokobo ekwama Ghana Police Service se ensase bia eben bebia wo matena ye no ewo no ase wo mo epese wo mo jeboso eno de enya de nananom se wo mbepene na ebuso ya bekoma mponten awrehosem bia si pani yase ne yire agya no o ka se wo agya no no waje ne krafiri ne nsem emranim ni edema Charles Emisa Ebusua ya wanye ne baabi ekro no eyade se wode ato dwa se quarter wo mode asem na kono enye sikanti en wo mode asem na kopiem ho quarter kro ya yura wuntumi se wo gina ho nanso was still suna manyo ko titina konwa no national wo bepre na ne se wo bepre nyina wo ba besra yura chaiwamble na wononso akansem bi ato nachi NPP amanyoko na chitafo bi wota kwansua yem en wo mani abre wo masama wo mo kanyina ene se eye abaya wo mo to internal elections yi enkrofo bi peso mo fa kwa abone so ne ye disqualify enkrofo bi eno so de wo mo nte ase ene empenense wo bi dwa ewu no na obi nso nkwa aso adehye a wo mo gomwa wo mo so no na wo mo ewo wi ni banso kra atede sanse ye wo mo akwan ni nyina ne se ensuo honsem akwa atwe wei eni amanone die ena no pei yede esomo se kasebo medin ede AGYA ASARE mene triple mai AGYA APPIAH APAM DADAA Afe yenjibre ensemno enchiremu ankasa eni Pampaso Traditional Council ene de kokobo eko Ghana Police Service for se womatete se Kumasi Central Police Headquarters e Ashanti Region baby a womatan ekese no ewo no ensase a ebemben ho no
police for no pese wo mu didia ekobro baby a yahye e de ama wo mu nti nana ma friends emtwofo enhie mu nana opoku pemepim wono na ye pampa so mawre hene wono na gina pampa so hene nana Jemfi kumani anemu e de sansemi etudwa wonsemtwofo enhie mu no ase na wo se wo ka kire Inspector General of Police e rempemesi edu a wada prosi adwumako na no yewura Christian Tete Yohono ena face wafo a wo hye efisem ensem so se wo mon hye na Kumasi Central Police Headquarters baby a ye de ama wo mon tena hwa anye wo madwuma se wo mo pe asase ne fa bi e de aye wo mu bi sronko bi a wo mo ema nanom ena ase ne wo mo meka emante ase anya adwuma ansa na wo mbetu na mo bi etesa wo mo atu no wo mate se encroachment bi ekoso e wo ho enti wo mo srada se e ho no de nananom nsa ase en wo mo nyam obi a ho kwan se wo nkoye development bi a wo ho enti bibi sa ni a wo be srada se police fo ne mra nanom na so no wo mo ne wo mo meka mante ase anya adwuma ensemu a nana opoku pimepim wode etu dwabini se obeyi bibi jeja inchirima wo butaye papa de wa se obeyama pampasoman na ye inchirima edia na enu ho yante ntami anti jami ebi ya ni se yese obi de kokoli dukuru wabeye ntutu yeso wa daso abofom se aposifo no emra mesi adan wo ho se biam asasi ya etisu pampasoman media na usa no ho ukoye bibi a onu ko ni no nachi na omufiri nachi akoye nyina yiwa ho fikesim nanso nyina no yetwa se efia ha na wonda enra polisi enintina nyina eba ha ni bebo adetire se sei ni saa enetio niwa tuon boase echichimu ema omuhu se sabiem bibia na to ne pono so saa nempo senketi saa wonna so won mapan na amani bi wo ha yaye nanso wo timu po a opese wo de saa bia no edi saa adwuma no ni saa hu nti no o mapan se yenye bibi wo saa enye sabia yo wonu anu saa se ene ye yekotie ye wonu na ye pampa so mawre hene na no opoku pimepim na wogina pampa so hene na Jemfi kumani anemu en wode sansemi eto yamane boni Ebenezer owusu ansa enim na sabre krona na adehia wonu mo nso o mamponten wo mo tiese monten so sa niema bi ekoso a wo mo ntiase nti je wo mo fra sambiri mpanimfo titru na assembly member won potem ho ema wono no bibia ne odi wo manim na ene se pani bi a edi a wo manim ane Francis wadi mfie no be se aduonum ekọ na aduonum nso na nsan bi mu hwa no yese wo se ne yire agya no na wo mo hwa se de no wosi ewewewwe no ho timetena mantwea mannwunu dwoa ma de ese binom koda kora na no sisi fom no na ha adwene na so duru ba bi na wo mo hu no ho a wo mo hu no nyina ba bi ote nso na yatopunum enti wa na wonko bo asambere me amane se wo mo sate nka bi kora wonpotem ho nti wo mo nkonkwe wo mo koye a wasa na ho sa franka na sade na emu nsem tie no yewura Yamini Sulemana ya wono ena wo ya asambere member wonpotem ho no wone yamane bofo eche sa asemi na me yema pontin bronu assemblyman assembly si mo pontin bia ye fen ko ya ndura be 9 o'clock na mo school na mfona amuti ere wo e korea wo frame te o mati pampan bi wo fie bi mu na membra ampa mi tuwa na mo ko ho ye ko na fie na o ma fence e fie na ya ba ye uncompleted building e fie bu sa e fie wo no mo se fie wo no o wa mo na limba to di e fie no staff na je obi nti wura mo akonya e fie no staff wa ama ko fie se bibi sa ho ampa ye bi sa mingi ne ko se international konfa wa hangiwo asele mresiti no amfa san kan ti etu an moko police station ego bo police farm ne omuso bi o se yoyo ye ne omu ba site wo ama omuso do hunye omu hunye na asele body ne siti no na body ne ya senti ama omuso omu ntimi form so na say omu collaborate omu ne environmental for enti omu free environmental for ebo omu amane omuso etu an mo ama omuso nyina e ba site wo omu ba yampa ni pono wo ni fia o keka ko 60 years ni samo de say 50 years ni fi nko enimu eno no enti sesei wo ba no a oja no ya enam so ama wo de ho awre ho age ne kra na se afiri ne nsamo se ne sisi ye no ya eno ya ma ne bofo ba bedu edidi a kira e ho nsem won mo de ba sesei man pontin posifo se won mo gusu a ye hwehwemu
na fe adekura potie nam so ebi kura se de ye de ano bobo e kyerɛkyerɛ no na enye sa na tie na se de besi akyire no so mpaka se ne boso si ye yetimi do mu si mu akosi ase ye de beso mo wo ensem foforo emu no emranim ni ya wo gina mu de ama Charles Misa wanye ne ba bi kro na busua owura Emmanuel Dakwa ene de ato dwa se abusua no gina ya wo mu asie se wo mo de asam no ekopie mu e wo court akopre mpatasika no sabe enye sika nti ene wo mo atabiri asam no e de akokoto na emum se de be ya ebeyen sahode papa bi sense court ya wo mu ekoyi so wo mu timi kon wo mu kodi nkunim na committee a yete yese wo mu nyehwehwemu emfamfa Charles Misa ni wu a wo wu ye ehu a committee ne report de ba ye bobbo nkrofo ahodo obi din ya pomdi adwuma ye fo no se wo mu adwuma bi a wo mu anye ni ye enti na ama abrante no wo hwere ne nkwa sa asem ne kopie mu court na nkunimdie koma abusua no a sika na wo mu pre no kra de nkrofo bi ahyase keka kra se sa sika ne ye sha 20 million Ghana cedis die esu ayentimi mfa ntoto abrante no ne nkwa ho da biara da ena sika no so enya de abedi amanasa na emom no se ne so wo mutimi enya tentre na de wo hwehwe no wo nsaka se wo na wo ye adwuma ye ni a wo tifie no wate so obi de obi asema kokot en wadi nkunimu a health worker bia no beye na adwuma yi enti sansa kire na ye hwehwe e wo apomden atena ye ho no ye betimi enya edi nsusu aso papi ene bebre adwuma apomden adwuma ye fo wo mo ye e wo my Ghana emu enti enye sika Emmanuel Dakwa ne nsemuni. What is money? You may get your 20 million today and tomorrow you are dead. But I think that there needs to be some reform. There should be a deterrent to other professionals so that, I mean, it can happen to you. You go to the hospital and then they tell you, and I hear there was a 70-year-old person, 2019, you know. I read through the reports and that was when the report came up, you see. And then still, but you see, after that, what happened to the people who were involved? Nothing. So assuming we go to court and we are successful, and we hear that 20 million damages was hit against the professionals. If I'm a professional, I'll sit up. So it is not. Yeah, it is sad. I mean, the family has lost, and I told them. I mean, it's not about the money. It's because people have been asking for more. Ora Emmanuel Dakwa eyemranimu ni Emma Matilda Emisa nua barema ene Charles Emisa ya wahwere ne nkwan. Ebusua ene wanya kamera hu asem nkwa de ma yenyina sa amra no a na yewra Bernard Chibos yako wono na dodo na bonu mra ne seche ma wontumi na asante mantamu sesi wosona manyoku titinani a otua no nanso wadana ni se wopesa wagiman ni nyina ade no national na obe titinani ni nyina mu no na wonsem bi no modaso a ehwehwere court de nanso woko chairman Freddy Wasima Oble ni fie kokosra no woko nso nya ono nko na koi wone ne team no ya wa bobo wo mudin e wone campaign mu no ene koi na wo mo koi ya chairman Ble ne na pamfo nso e to wo makonwa ma wo makwaba e ma wo mutin wo mo no medididi nkomo no ena obeche se chairman se ba na mpese me ba emfa ho ne de e kokko ena chairman Ble e betu no fa cha se wonka na komanto ne yam na se wasendi kan koto a na wonni ebem eno akikura no fina ya abaso no enne yedie sabre no chama wuntumi bere won the man of the moment enti anya wonwa se ne honsam kura no wo koto nom enti emre ka bi saa na Ghana fonso be ka bi party fonso be ka won mo de na da sebo a ene se emre wiye no enkunim betumi ene de na ne nsira hwe ode ba ye nyina ye se akwampona oba faso titru ne nkramantam ne manta ahodo obi no mo a eka aka ho wobetumi abo awura mu a ewon so wo ben sa vote no ama enkunim etimi aye ne dia wo wiei na wone amansan di enkomo no na oponchiche kunu mo ben no na wo chese na pono nso de wabie e de ama centrofo te se Christ cross wo je obia enti bibia wo mbete ana wo mbehunu nso ye fa na ho no wo mo musa na wo be ye no eno ensem a woko chairman Ble fie wo wie one yama ne bofo edi ho nkomo anopai yase bi edi amawo
Yetwa kasiebono eso ewo ensefofo emu na NPP amanyuko na chitafo ne mabunu bia ewo mu ewo takwa ensuayem en wo mo awoso wo ho kakra wo masema wo mo kan nyina ene se amanyuko no pese wo mo hijack internal elections a ekoso ne nyina ya hoboabo a wo mo de kɔ edi ehia afimpinu ne aduru no nwotwe abato no na wo mu kire mu se wo mo a wo mo pese wo mo kokodi dibre agodo no kwa ene ye nimuwa unni 1 minute kura wa bedwaku nanim no wasɔre kɔ yenim odi anase ye eniema bia gudu bia ye mpesa wo no beba de ne utimiti na committee nanim bɛyɛ de wo hɔ don hwere ba ko ne yetoto wa no uwi a ne asan disqualify waka ho enti wo mu kyerem se saa de ne ekoso no wo mu ka na national atibi sɛ de bɛyɛ a wo mu de wo mani ɛbɛhweta kwansuayem hɔ na niema bia party for no ye no emwakra concerned NPP youth of takwansuayem de wakasa edema omo eye ampofo edu naka. Now the party has gone to opposition. Once we are building it, they still intimidating people, they still not allowing people, they still disqualifying people not to contest for. Even the vetting, people will come and spend just few minutes, just 1 minute, and they left. But other people, when they see that you are not aligned with them, they will interview you for more than 30 minutes, and still you will be at the interview center. So a lot of people have been disqualified. And as of now, we are not happy about disqualifying people. That's why people have been gathering and people are protesting against. We've done a lot of things that we draw attention of the national economy. But so we've seen that the national is not ready for us to be and where you have to be. Eni awoti ye eye kasama for Emma Ekua ye from concerned NPP youth of takwansuayem Owura ampofo edu naka. Na enese na wo mo ne nsentwerefo kasa nyina no senya sana wo mo de yas toothpaste pa na atwi wo mo senti wo mo num enye sente nemum eye ehwa anka dodo na akọ wo mo chi na anopa me kanfo ma se ya afachi osi anopa anwumira wo koda nso ana de atwi na de ma Leicester fo no wo mo danso ne se wo mo wo brushes nso ka ho enkoda de empanin de se de wo sentie bia empo de na ye mre ye nyakon e betutu a ewo bro so abetimi de atwi ena afi eduro nso wo mo heba afi ye wo whitening ye wo total care ni nyina nso no eye adwuma brane na mom wo bia ewo de yiyi edi free wanum ebi yi fi na ewo osen ase no na ebi nso ma atachirema kala na nyame de bo se de tie no adadi enti wo se yeso ye fita anase ayesa haba mona na akosa ade a pacho twina emfi Leicester company ya azefua wo mo wo ba bia enti ya na okwa wabo se din no adwuma bia wo ye emfa ho ne de efiri mu ba se ye taku kapre sempoa nkuma bia no bo modern se wo badwene ba bia de otiri beto sanse se wasomodwo de apese oye wate asefo asase su bia obetimi aye na wo nkwa nna nso obetimi adi ame eno nti na ekwa ba je se sempremo wabo aboso se wo bebo ama wo ni so ade hunu atimi abam na enkrofo fi atenatuo no wonso afiri wo so enti kan ho na ko hu no na de a kire de ya abosome eba wo nsam ene was penses esan da so na fe wo ma wakwankire kwa befa so a obetimi asida no esanse da na yesi wo dem anse de apia bonten de ade hyase de ade ko wie wono na wo wono nso ayese mframa wo ba bia wo de wo so na homa e wo 0204 355 040 na wonye wo so na ne ehunte wo akire no won kan fankire menim de ntia watena se ya ama yade ahyehye ho ama enne yetimi aka hye sesese de ba bia duru no wo na abewuo abra 2074 ebi wo T74 tete dudu no de hia ne se doctor betimi aka hye wo se wo wanya typhoid wanya HIV AIDS wo de ne hepatitis B ana kidney infection wanya no wo de liver infection prostate enlargement yenya body chiro na hu yare na enha ho kototo 2074 na nonnom dinabuwie asie betu foton ama ho ato ewo baabia na DHC a wo maye magumu nti ama aye namabro so na momo ma akwada no fo ana se wafa afuru ene de woni mfinhye du mienu de yenkamfo mfa ma enko ho kra baabia to nro bia no ahyeta abusua endpoint wo monni na duro drugstore na mom
se opa homeopathy ayaresa pa na enkwanya mede ma obetimi adia me asanya bi wa akire de ayaresa metumi akamfo ama no homeopathy Dr. Duboaten wone Dr. Kwatem ho ho ne yetimi twa ba ma postrate hu yade a epese eba ho wo ba ne yetwa de na wahunu ebi yese awode ne ahohoro mu anso still emfa wode ka ho nakọ obedi badudwan wo Dr. Kwatem mo aboboa no enti infection na akọ ebia na kidney problem wode ka ho yemfa mfidie hwehwew no lab technologist enye wo mo a technician fo no wono ma kire technician fo na de no wo mo na wo ho enti ko na fe yenhwew anopai wo mo share signboard nkran na fe krono ma bo hia eno ane se wode wo ho ebata wada amanti ye da ye hu tia wa aba ye ba ye do bakwa akwie ewa amanane TV Emma Aketiapa. True. Emma Aketiapa pampa. Abusua sade empene ka se obi dwa wu no obi nkwa aso no no kretro ene yase anka odan a ya hu ne se kwan ne tene edem prom ye betim de to krasi so ama yeye eche motorway na adehye a wo mo gomua ene na afa na wo mu so sesei ene se nsuo toto nyina no a sabre na kolera atwineti pa esanse enyarwa dodo na anamu nsuo mu ba na fiwa nso atwineti no sabre na wo mu nsuo a ya noam ya ahoden wo mu a efiri Ghana waterfall ho yewura mu ntawa kilo no mabobo ano ba no wo mu de atwitwa na nso nya de a bia wo mato wo mu nsuo afa ye de akira na ne nyina ne se wo mu ye gomu akori ni ba kwan no anamso ama contractor ne ye adwuma no drobe no mu bi atwitwa enti eba ne sa eba mansuo no nso atwitwa eno na nam so ama yama ne boni ho erekanan ene empanimfo ho edi nkomo a gomu ana no ahemfo bie wono mode ensembi atu nanim Jida one and obey build dam no through the Ghana government no obey build dam no man yadi farming na oba no catch ne ye farm ko na odbe butum wayema asopra nyensu nti oye ade a no some started from 1992 but 2015 and this aban embre no oba ya osom oye ne ye ankasa se ye kane akane ye no some ne titiri nyina ye ndis MPP so ba no oso betu ado kakra oye ye papa ekufado oso betu ado kakra sisi ayensu kese pa saban bohwe no de nya nye ye community nkumpo the surrounding communities or better make the whole Gomwa and even a bit of support central region, the whole central region. Asam no nyina na wakan se wo modam wo mo duma ba beboan na anka dem atie bia no enye Gomwa nku na be nkutin na beboa nka beboa mpotem ama obi anso enya so mfa so awusua fe yenko wie kase no ewo amanoni na Thailand mine mu na yeko wo mo ayenhyehye se wo mo behwese wo mo ba wo mo mine mu se ensrahwe ntinu sesi ade wo mu ntie ni ye na efiri se COVID-19 yade ne baaye no na Thailand mine no 2024 wo mo ye wo mo adwene se wo mo ebesachira nima mu kakra se wutu kwan aba se ebi abosumi mienu na wo ba bedi a emuru bosumi mienu nti 60 days and ye wunhia visa bia obetimi aba na holidays no waba ba enjoy se bibi na waba ba ye na woko se ne be ya ensrahwe ho asem no ebetimi agine ye dodo no abetimi aba na tourism so wo Thailand mine mu no wo matimi apagem enne de wo mo 60 days no wo mo nyanye sesi a wo ma ho aso kura aya ye kasei amai be ye duokron ne akire de
enya dia za free visa visit no 90 days no won be sign enjoy biem UK so ka ho wo mo kra wo mo ba enya dia won be pene amoma be enjoy visa free stay for 60 days no se si a wo mo hwa so aba 30 na ne ntia wo mo kasa sa 30 na wo mo hwa so aba no kra ampo no wo mo yi countries ni mu nti ebi wo horo ma wo mo kra de ye mpene mo wo mo makra enti nkakane no na amaya hudu bi ti se Australia, China, France, Germany, India, Italy, Spain, US ne wo mo keke kan wo nyina no wo mo advantage wo san hye se si a sa de na nya adwuma biem aban no ekire mu ese wo mo atete se sa akwanya na wo mo ja to won krofo bi pese wo mo fa so na wo mo ye wo mo niema enti sex trafficking ni no bone ene sa niema na nkrofo pese wo mo edeba Thailand mino emu obu ho no oba se o me ba se oboa wa shipping roboni obu ho so no asesa maiwa ene mamua sebe na tutu bra na yede wo mo eba bebo ewo ho enti ni nyina kan hyehye ya wo mo di gu akwamu se de be ya sa ne ma we no eto obetwa Prime Minister yo wo Thailand Anutin Saviraku wo no na de tu dwa se mre ya wo mo de aba wo mo tintim so nti firi sa bre ya de ko na fuadu num 15 days intem no be gazette tintim so ama bibia timi aye adwuma se de be ya san hyehye foforo ya wo mo de aba yi ebetimi aboa ama Thailand man so afa ne ntuma pa efra eno so ne yegina na yede anopa nsem no yede ni nyina esi ede amamo Nana Kojo Jesse Company Limited wono ene de edansie ho ne ma banada woroma ena yeti baby Leicester Company ne de yas toothpaste ene ne brush aba edwaman so Endpoint Homeopathy Clinic nso eye ayaresabia papa ko hoy na kokoje ayareshe 2074 unya duro ni binu mu anyare wa hoduo bi atena wo so ache ya wontumi enya ehwa no yie no mepacho ebetimi abo immune system no ho ban eyisa wo hawo no nyina edi afri wo SOMPA 106.5 FM Accra ena no pe wuti kase bono efri ye ni affiliate ahodoa ya to apete e wo Ghana half na ba bia SOMPA Kumase SOMPA Takwata Krade Techima na Nkranza Doma Saranso na Doma 100.7 FM Kingdom 106.1 ewo mankesim emfimfi mantemu Facebook YouTube baby a stream live ema wutimi ekohwe bi ewo ho se bia wentimi ntie nsem ahodo ye de ba yi na ukọ www.sompaonline.com ya boabo bia no wo ho no ma betimi akọ na wakọ kenkan yenum a ye de ebesom mu medin ede AGYA ASARE menen triple way man AGYA APPIAH APAM DADAA Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho to say. Awurade aduma habako. Na ko jejesi, eko bosim penemu. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bodwuma class na kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia.